Genesis 10:9. Na Adam hunu ne yere Hawa, na onyinsane, na owo Cain, na ose. Erade adawroma menya oberema. Na owo ni nua Hebel ka ne ho. Na Hebel ye odwanhwefo, na Cain de oye okuyafo. Na eba se nnabi akiri no. Cain de afumu no ma beye Erade aye. Na Hebel nso de ni nwan mu makan ne wone a wadore no bi beman. Na Erade ani so Hebel ne na ye de no. Nanso Cain ne na ye de nani anso. Na Cain bufu pi na umnai na Erade ka kire Cain se adenti na obofuo na adenti na womrenyi se wuye yie a anka wonim renti ana na se wanye yie a boni butu epon ano na wakiri kwan na ehwehwe nenso dini so. Na Cain ni nua Hebel kasai na eba se owafum no Cain sori tia ni nua Hebel na okum no na Erade ka kire Cain se ehe na wo nua Hebel wo na ose minim me nua so hwefo ne me ana na ose eje na wayoyi wo nua moja ne tim frame free asase so na afi wadomew afri asase a ebue na no agye wo nua moja afri wo nsem no so se wodo asase a erenkoso mma wo ne nobai biem wo be okuboni ne asesaboni wo asase so. Na Cain ka kire Erade se ebone so ade so chance metumi maso a hwɛ papa me ne afiri asase so na mahunta mafiri wanim na maye okuboni ne asasaboni wasase so na obiara obehume no obekume. Na Erade ka kire no se enu nti obiara obekum Cain no obeto ne re ahodo nso. Na Erade yo senkyerɛne bi ma Cain na obiara obehu no anku no. Na Cain firi Erade anim koi na okotena Nod asase so wɔ Eden apuyeye. Na Cain hunu ne yere na onyinsane na owo Henok na okyekiri kuro bi na ɔde ne ba Henok dine to kuro no. Na wɔwo Irad ma Henok na Irad wo Mehuyal na Mehuyal wo Metusal na Metusal wo Lamek na Lamek fa mma baanu ware ɔbaako din de Ada na de ɔka ne ho no din de Sila na Ada wo Yabal ɔno na ɔyɛ ntomadan mu ne mmoa ho tenafo agya na ne nua din de Yubal ɔno na ɔyɛ asankubɔfo ne menhyɛnfo nyinaa agya na Sila nso wo Tubal Cain na ɔyɛ kɔbre ne dadeɛ adeɛ nyinaa atomfo agya na Tubal Cain ne nua ba ne Naama. Na Lamek ka kire ne yerenom se Ada ne Sela muntie mene Lamek yerenom monya asoma masem mikum oberema se opra me na mikum abrante se obro me na se woto Cain so re emprenso a Lamek die beye ediosonson. Na Adam hunu ne yere bio na ɔwɔ babarima na ɔto ne din Set ase ne nsiana mu se Onyankopɔn di oba foforo esime Hebel a Cain kum no anamu. Na Set nso wɔwɔ ɔba maa no na ɔto ne din Enos. Ebre no mu na ofiri ase bɔ Erade din.